Dan kwa ena yeni edaso Obia obeji Yesu Kristo edie no onyira Nemo mo benya da enkwa Afi na wa join ye na haye Adeshe FM 99.1 Salvation Hour with Evangelist Ojera. Ene yentina ifri sabre kwapem se no nkono ebebo. Ebreno aso nyamemma ebreno aso yema etiefu nyina adwo eba Adeshe FM 99.1 eso. Studio hade afi na abo no nwotwe apanwosima miensa nkwaje breno adruso enti baby a wote enka firi bia no bomoden na etwiben wafidie na no kware gidi asafo a yewo Kumasi Sokoba Wood Village ene anumri yeno abetwetwe nkomo afa Kristo asemo dodo a ehwe wo media no so ye TikTok no Evangelist Ojera oba life no so a mesere wa share la video no mafoforo na like efamae na so no Facebook no ye Evangelist Ojera edem life wo sisi a na afi Adeshe FM 99.1 online jumedie no nyina enam ho Sam Ojera Awurade aso dwen kan so na pom to say otwede ampo nyankopon adom etiase the Christ ase ekwaje bre no adruso nti sere de bia no ye no ya bebo mpaye na afi nyame asem no atoaso nti Sam fa kompa bomai adofo nim yetiefo ye bompae ye nyankopon ne abankese atumi mu hodenfo anwure nsu yeda wase ekoso a ye hwo na munyam kamfo din e wade vefa wa yamaye ekoda ye danya ne na kuremu waje baba waje tata de abidru Adeshe FM 99.1 butani nyina ye ba akopɛ bebedu se yeda wasam bromen ye so pacho se huyembo na ma utum no nkonkron munwura kra ni paduam na itimi fanko asempo na akran so a etie nyina no wamo akomo betimi de age asem no na obetimi de atu anamo na nsa wiwa so na pio anya yiraba utumi brabeke ho ne de enim kan adom nti amen amen yo yemi asam yeda ase enempa ba wabo de amaye yo etiefo ene nyamema ya dane de nyina ye ba fidie so a moje bre ene adaje etie ye bre no aso diabo mpa ye de na yebetoa asempa no so yegusu a yebo asempa no dawuru ndi eno anopa no yebae no be kasai na asema yebeka no yetudin se bonsam edin kugu free abode fiti ase bepem sese ndi onipa da se ne bia ne nkodi nachi eno akwasiara no pa asemo a onkonkron enam yeso de bae no anyumre nso Awurade de asemfoforo ahye ano na asemo a yebeka no yato din se Nnipa Boniayefo kai Dabi Nnipa Boniayefo ya kai Dabi sa kasa yakana trasa no emudu pa
nti mesre utiefo bi a wutie me ene dodo a ehwe sabru media no so bia no ene yentena don hwere baako ni ti asem ni yi on se zamo be kaya be na kakra ni ye be kasa fa papaye ho papaye aha Boniayefo enti ama papaye asa nti Awurade ma be ka ho asem we ne part 2 nti we de ene de Boniayefo no ankasa na ye de na si ho a ye be ka no ho asem jeme so amen amen ewiase we no a yetim no ba bi aduro no bebre abrabo ayese abo akokọ ai odidi wi a na odena no twitwiri fom asekere ne sei Nyankopon wona di tumi bu nipa sam yes ana bu nipa no chi mu mienu adefo no hiafo mienu hallelujah amen ana wadene mransem so ema nipa dohwe mransem o Nyankopon de ma nipa no a eno so wo chemu tu so yes efa eye nipa ne Nyankopon ntem ana efa nso aka nso so ye nipa ne nipa ntem yes ana wa hye nipa se do yonko se ho na bu afoforo nkanye nuani na do Nyankopon simple enye simple ti hallelujah amen obia yini yam aboa pa ye ka se de pe ka asem a waboa papa exclamation signs esa no enam ne so amwenya baabia gina e wa brabom enne waye Boniayefo e wonanim wade baba ne nche amen yeka Boniayefo eguahudo mienu yes brofu mu ne be ka no ungrateful person ungratefulness yes nipa Boniayefo the brother be ka say ungrateful person yes we Boniayefo ni bia anya ne fe na sa Boniayefo no ye ma hudo mienu yes yewo Nyankopon eni nipa ntem anase nipa ni Nyankopon ntem ze Nyankopon aye biribia ma nipa na wantimi anam ho ase anso nani no Boniayefo ni yes nti yewo nipa ni Nyankopon ntem Boniayefo ane wo nipa eni nipa ntem nso Boniayefo ho jeme so amen amen na Kristo me ahode be ka ni nyina ye ka Boniayefo no anu obia waya ne papa na wantumi ana wase tienio ti asem ni pa ya kase obi eye Boniayefo a obi a waya ne papa na wantumi ana wase jeme so amen amen meje se wana wase pe ade a wo yema no ansuana ni no na uhu yase we mu no a awura nipa babra bom bebre yes na aye hu mu a be pacho bebre me befo efiri bonsam it is a tire mu se pa ade bia be bia no enye papa bi if you say so on say no message na ye kan no a on say bonsam onye Boniayefo nti no ade Nyankopon ye ma no ne se de osi eye ni nyina anso na ni anya ne fe ewi ase no na brabo eba na wiye oje nu guase jeme so amen amen fo no me ya de ni mama praise God amen
nti yɛto asɛmpa no so yɛnya problem kakra na ɔsɛ yɛsɔfo no sisi a praise God amen nti sɛdeɛ mekasa no bonia yɛ ɛyɛ hohombɔne a ɛfiri satan sɛ ɔte aseɛ yes ɛna abɛtɛntɛ nnipa bebree mu bebree sɛ masɛmato ne sɛ nipa bɔneafoɔ kae dabi gyeme so amen amen nti sɛ ka sɛ obi yɛ bɔneani a obiara ne papa na ansɔ n'ani na wanna ho ase yes nti sɛ wopɛ sɛ ohu sɛ obi yɛ bɔneafoɔ asam saa nipa bɔneafoɔ no da bia wɔpɛ me da ase ai de bi o ba ka cho se me da ase da bia wɔhwehwɛ sɛ wɔno mmom ɛbɛda obi ase odo mo bi nana ase dabi masa mesi sɛ wo me tia nso ana sɛ wotia fidie no ho na wotia me atia me yie boniaye nyame tai obi boniafo obi nso bɛkɔ bu nsɛm gyem onko heaven dabi wame bɔbɔ ne nkyɛ amen nipa boniafo biara no afei wohia wɔ mmoa a ana ɔhwehwɛ wɔ akyira kwae ohia mmoa na ɔhwehwɛ ai sɛ wɔpɛ biribi afiri wɔ nkyare a ana ɔka baa ho onya deɛ ɔpɛ wie paa na watwɛ ne ho wade fa nipa bɔne nkyɛ wɔ amen nipa bɔneafoɔ biara no sɛ ɔpɛ sɛ ohu sɛ obi yɛ ungrateful person a ɛna mede ka kenka kyerɛ yes afei wɔsɛ hwehwɛ wɔno nkoa yiyedie ɔmpa foforɔ yiyedie bi dabi wɔno nkoa yiyedie na da bi a ɔhwehwɛ nti obi yɛ barima ane ɔbaa na teɛ da biara no asɛm si ɔbaa no fie a na ɔhwehwɛ sɛ barima no ɛbɛbɔ ne kyidɔm sɛdeɛ ɛbɛyɛ a n'ani bɛbɛ nyam ɔbaa pɛ agudeɛ wɔtɔ ne mɔ tiktok live god bless you amen ti asɛm no ye bɛre sɛ ɛto barima no deɛ a na wɔpepa na no wɔde nsɛm bi bɛyiri ho no sɛsie a boniayɛfoɔ wɔne bɔbɔ ne nkyɛ amen obi yɛ barima sɛ ɔte aseɛ wɔne ne yere na teɛ ɔbaa no ɔne barima no yare a ɔbaa no nya aboterɛ sɛe na da adwom kora ɔnkɔ the whole day bɛnya ne kuru ho adagye yɛnkwan de yɛka sɛ wɔmiamia no amake sure sɛ barima no bɛfa ɛnuru a adɔtafoɔ de ama no ɔbaa no yare a drugstore ɛna wɔ ne nkyɛn hoi ɔpɛpara na aweɛ barima sɛ menkɔ masa woyɛ boniafoɔ wurade bɔbɔ ne nkyɛ sɛ asɛm no yɛto din sɛ nipa boniafoɔ kae dabi remember nti sɛ wobɛ sɛ wowu sɛ obi yɛ boniafoɔ a afei nso nipa boniafoɔ bia ɔsɛ ani berefoɔ n'ani berebradeɛ nti adeɛ bi a wɔho bia wɔpɛ n'ani berebradeɛ gyeme so amen mobile phone wɔ kura bi wode ɔpa woyɛ bɛrima kotɔfo mu no ɔbɛgye ɛna we mepo ɛyɛ mefoɔ menya bi a ɛna ho ahwan ɔnsa nkyadeɛ nso wade bɔbɔ ne nkyɛ amen oniberefoɔ bia nso ɔbɛɛfo sɛnti na meka kyerɛ sɛ boniafoɔ bi a nkɔ heaven bonsam ne di nkan yi ɛyɛ bonia wɔ nyankopɔn anim ana nyankopɔn pam no firi heaven nti bonia yɛ no ɛyɛ hohombɔne de sɛ ɛbɛtena mu pɛ wokɔ heaven ɛnyɛ ye wade bɔbɔ ne nkyɛ ɛsiane sɛ saa hohom wei ɛyɛ adwuma ɛyɛyɛ bram ɛnkyirima brabɔ soɔ no bible no ka ho asɛm 2 Timothy chapter 3 verse number 1 bɔbɔ so ne duru bonia ne ma me 2 Timothy chapter 3 verse number 1 onipa ma nyɛ boniafoɔ kɔ wɔsɛ na hunu yei sɛ nti awurade nyankopɔn nsɛm
kasa tu wiase nipa nyina fo sa hunu yei se me dofo wutie me wa hwem ne dia no so hunu wei sa ene die kire mu no ena edie kire mu no emre mo den baba enye bro mu ne wei de mra emu oden ebeba efrisa enipa ba ya hopefo je di kai nipa ba ya hopefo sika pefo je tonso mienu sika pefo ahwahoafo je tonso miensa ahwahoafo ahantafo je tonso nan ahantafo abususankafo je tonso num abususankafo awofo sam ho sodenfo afai je tonso ensia awofo asam ho asodenfo pa verse number 3 no what just say Boniayefo afai de to so nso ne yede bai Boniayefo hallelujah amen Boniayefo hey guy Dabi ungratefulness Boniayefo akoso wi ase ani kana ani me dofo wutem wabrabom yes Boniaye hey watwere radio state ne clear me see ni pa Boniayefo ka Dabi jemeso amen when you some like can some obu on ma oya barama wotimi atete ne mawire mu saa abobo bi ho ka ekanya kakuma so just here yes eka enya kakuma abobo ho ka bawo obu okura ni nuam kura ye baabi ezese kwadi sika boawo wamfi ni nuanum what is canning na nursing training anu oba bama di ni sika nyadwete nyina ahwew nursing training teacher training college yes do what to adwuma ma do level bi enti sa obawarewa enya oso ba na me enya ofufu so nam ne Dabi wo de ani amai hallelujah amen abrawu samene se bama awureti me hosa na broke heart ya che no broken heart na nsape no anu aduru Boniaye awurade bo kwane nche amen ti asemri obu anso a sama sama ye kan obu hono mu a oya bema obu okura wade ho asema asam ye kan otimi ebo ba de ni tukwai otimi buande ni tukwai ai oba ni ko du aboje hono mu a no wa send the message say prince dia ya ne de manya bedu ha wi me da se pa nyame nhira dia ya ne de me no to aso onye yi se me hu se me tukwai me hu sampa me magu baby se me magu baby praise God amen alon se so obi ko timi ga se ka wo bo me ho no sesema me ntua wa de mo me send am we mo ba money hallelujah amen no ban him amen so support ne ban o support no we Boniayefo wa no ba na ncha amen bese man se me batu din se ni pa Boniayefo ka Dabi ebra na wo tan ha aduane ni di kura na edi na eho odin na bamai afa wo abusu awu firi mu anu hu sa wo so obrau na wonya babi gina won so so no ebeso afoforo so yes obu ogura na abo na oboa no omo se won so bebu an daachi o wa take obusu an se wo nya nketo anu wo ho jemeso amen ti wa bo na du babi no afai na akoye manson rade baba ne nche amen oba bi so timi bua bema pa timi tukwa wo mo yini anu ni abofo mu akwantu mu no sam ya ka mo asemo a se di birim si huna mane ya no bi huna mane yo obi wa kwantu adin se kantam se power se oba be fi obi power ha adi tukwa kayamfra no we bema nkemfra na koso ya adwa ya we your boss nkemfra no akwasiata kantam gezi hia bobo ma huka adi ne tukwai bi wa ya warefo
ɔbɛfa no kunu de ne kɔ yes ɔde ne kɔ duru hɔ no yɛ wɔnyɛ ne papers wuru sɛ aburokyerɛ abrabɔ yɛ different no wato ne yɛ asawuram no one nam saa ka wonya duma bɛdu aburokyerɛ yie sɛ wote saa ɛna wɔ media nso na wotie ne message yi a awurade nsɛ ne nka nkyɛ sɛ yɛ boniayɛfoɔ sɛ wɔnsakra wɔdwe a yesu ba a wokɔ gyam na wabrabɔ honabam so no ɛnsi yie da wobɛba sasa bisɛ sɛ obi tua obi ɛka prami wɔ asase wɔ so a onyame so mfa wo nkyɛw dɛnti na obi aboa wɔ na de bɔne ɛda naseɛ dɛnti na nam wɔ bi so aboɔdu mpampanso wɔ abrabɔm na afei wode ɛkan sɛ ɛnneɔma a nnipa no mpɛ ɛna ɛkae na brabɔ nipa boniayɛfoɔ gyeme so amen obi timi amu obi baabi tena so ɔte aseɛ obi timi mu obi baabi tena sɛ wo ho kyerɛ nti tena ha na watumi ayaa atumi adi fie wura no kɔ baabi akɔkyekyere sɛ de bɛyɛ a efie wura no kora nkae sɛ wasi fie bi wɔ baabi obi ma baabi ntira no ɔnsɛ nyɛ kora sam boniayɛ obi kora tumi ɔma no da bi atena mu no menim guide oni baabi te ana dodɔ prapra wahu mmɔbɔ yɛne binom mu saa daa no nso yɛ dae full house wonkɔ anantem prapra hɔ wokɔ ha dan a wɔmpra hɔ wontwitwi adwaeɛ wonodɔ hɔ wotɛ sɛ fie wura na mɛdɔ halleluya na wobi ade dan ama sɛ tena mu kwa ɔnyɛ ɔka prɛ wone wo yere ne wo ma mo enjoy so ɔte aseɛ na aduru baabi na afei ɔba fie na ɔbɛ settle down a ɔse kyɛnkyɛn agye sɛ ɔkɔ high die efie wura kura ne tirim ɔmmerɛ ana apɛ kakra de ama wo sɛ wo nso fa bi so ɔse kyɛnkyɛn ada ɛkɔ wie aseɛ wɔde man no kɔ well control sɛ hehe na kora wɔde fie wura no fa so no eti saa papa yi a efie wura yi ɛyɛ a wɔma n'ani ne ho no eti so ɔbɛyɛ biem boniayɛfoɔ wurade bɔ bɔne nkyɛ nso nipa mɛnyɛ boniayɛfoɔ ɛnyɛ boniayɛfoɔ hallelujah ɛberɛ a wofiri kura ase so ɔte aseɛ ɛbɛ kuro kɛsiem obi na boa wɔ bɛtena wɔ bi nkyɛn hwɛ mpaboa bi a na hyɛw ɔboburo kɔsu atade ne na hyɛw wobɛ kuma se foforɔ 1987 56 83 ɛberɛ gya hyehyɛ baa kɔm baeɛ no ɛna bɛtena maame bi nkyɛn ɛwɔ kuma se kuro kɛsiem wotwa kaa kwam yɛsɔ wo nsa wohwɛ ha na wohwɛ ha wohwɛ ha nante gyirigyirigyirigyiri saa kurase ni a wɔba kurom ɛnam nipa no so wɔ nsa so wɔ gareɛ hwɛ suban a woyi na di ɛnɛkyɛ ɛnɛkɔ a wɔne no yɛaka ne na meka kyɛw wasa ne di wɔ mpata mu hɔ gu nipa no anim ɔsɛ ama duabɔ nyina piem woyɛ boniayɛfoɔ wurade bɔbɔ ne nkyɛ ewiase sɛm abrabɔ a yɛgoi no ho adeɛ baako a bɔ nipa ka baako paa ɛne aduanetɔ ne nsuo wone obi na teɛ saa nneɛma wɔ nyina ɔde ma wo kwa wɔ baabi a wode tito sɛ ɔte aseɛ ɛnsɛm bɛ na kafa nipa no a wone ne te no maame no a wone ne te no sɛm bɛ na kafa no ho papa no a wone ne te no sɛm bɛ na wokafa no ho sɔfoɔ no a wɔpeke wo a wodi n'akyi a wone ne ate fie baako mu no ɛnsɛm bɛ na wofiri akyie ɛkeka ɛfa no hɔ ɛkyɛ namfoɔ paboniayɛfoɔ wurade bɔbɔ no nkyɛ yɛbu wɔ nso asɛm wɔwɔ abam ai saa ministerfoɔ ne mp-foɔ ne presidentfoɔ no wopa yɛka no sɛ position no hwɛ nsɛm a wokate a wo manfoɔ
ene boss ahodo a wo ene boss ahodo a wo sheye omo jiwudi de omo re nyina so mu sa wo benya nkona kansa no so tena so a omo hawo omo de ato wani mu no obetuma ye ho adwuma sa mo kakaka na bebo mu nyina street light ya na chiri che nyina e camouflage o de prepare go ene mo to abade ma wa wunti abato no bi blebi sotoro wonti na program awu na dwuma mu hallelujah amen ena o man to abade dia ma o mo how wonti solve hallelujah amen o mo ba won chen ya ensamba na ka je o mo obi great me ka say mini time na wa sha e kan say gate man no jemeso amen obi aba me ho we Boniayefo na dem ba nche amen it is 2 Timothy chapter 10 verse 1 go 2 Timothy chapter 3 yes verse number 1 what was I what's in the huni ye say it huni ye say ene di akire mu no ene di akire no amire mu odin baba fi se nipa ba ya ho prefo bi kan baba ho prefo sika prefo awofo hantafo abususankafo awofo samwa sodenfo Boniayefo ana Boniaye ane wona bibia ho ntema won Boniayefo bia so ho nyade ba ntema no wo mo nsam papa wanya papa Dabi anso de bia no peme daase nti ono no wanya papa bu obi yes la ne bo ne nche amen no abrantie bi na ne huni asem osuro nyame ado he na kwa yi yes ni fiefo ankasa tuomani si ne so atai no ana mo tono omo tazen gombe kono na adwene sesa na omo tono mankrofo bi Joseph omo tono ma Ishmael fo ya akɔwi ase no akɔdi Potiphar fie ana woso obi ahudi ye ana ni ra ye tu na ni si no so hwehwɛ sɛ enka obema saa Joseph aye bone yes de ko ba ne se yedina kotu afiase yehwe afiase hodiesi ye Genesis chapter 40 verse number 5 to 15 yango Genesis chapter 40 verse number 5 what was I wasena mizimu hene nsa sheni mesi nipa de se ne wutie me uye Boniayefo akaida bi ena mo bisu ni wabedu mpampansuoi Boniayefo nipa wo kire wadwuma wona ntem te sai nipa wo kire wadwuma o nipa wo kire wadwuma wona ntem te sai abanja wutie me hwababa obi bua wa wo hwababa obi bua wutimi free na ti kogi kan wo nsem poto asa ni tira afoforo Genesis amen kegaba wona ngo Genesis chapter 40 verse number 5 what just say wasena mizimu hene nsa sheni Genesis chapter 40 verse number 5 wasena mizimu hene nsa sheni enti abra ya Joseph ya deni ko tu afiase ho enyo no nko na ko ho yes so just say mizimu hene nsa sheni ene ne panu tuni ano go afiase wo banu ni na soso da ya na dokoro enti afiase ho no me nipa bi ka Joseph ho yes wa omuni de na omusom wo hene yes baako ese wo hene nsa na baako so to pan ana baako so ato pan no wase won banu ni na soso da ya na dokoro prison ho no omuni ni nyina soso da ye dako esuru we ne da ya se kire ana esuru we so ne da ye ana esuru we so da ye verse number 6 what was I na Joseph ko won chen no pa enti Joseph sansa na onyankopon di na chi efisani so onyankopon je no owura prison ho no ko won chen no pa okonya opposition ewo prison ho yes my master pa prisoners ni nyina do ma no hallelujah amen nti ade ate okon nsira ko verse number 6 what was I wasena Joseph ko won chen no pa ko hwe won enti Joseph ko no chen no pa ko hwe won na hwe na aye musomoso na wono mo tete ho a waye monso verse number 7 what was I wasena obusa Pharaoh piafo a ana Joseph busa wono mo say woni ni gu enuam ho ene ni fie ho say adeti na moni ma bosa say ene no pa de moni nyame fe o ka say no say nti ade na asie mo kan kira me yes
Semasa matuni se ni Boniayefo kai Dabi. Praise God. Amen. Genesis chapter 40 verse number 8. What you say? What's no catch no say? I no catch Joseph say. Ya so daye. Ya so daye. Enso obi no wo be kire yase. Na so daye no mu nsam no ya dwe ho ntiase ni nim de obetima kire daye na se. Ana Joseph catch won say. Ana Joseph catch won say. Onyankopon na nkyerase wo no. Onyankopon ana nkyerase wo no. Won kan kyere me yan. Hallelujah. Amen. Iti daye so bi ni daye kyere wo a emfa pa nkyerase o. Ye wo mo te daye ase. Nya talent enkoje ma. Dabi nya talent ya enkoje ma ho. So just here. Amen. Iti abra enkrofo we so daye. Ana omu ka say Joseph aya samon ka daye nkyere me. Mon kan kyere me. Ana se jefo pani no kan daye ne kyere Joseph say. Enti sasheni no ekachie Joseph sa me daye mu no na hwe bobe bi simanim na bobe na apan kra bata me yansa daye mu nsam ni o yes bobe ni mu no emu apan ankra bata me yansa na yesa de efefe na anyina gunhyirane na abosia aya ba abere afai na abosia aya ba abere verse number 11 what I say na faro ekura me ana faro kura me na metiti bobaba no mechi gumu na metiti bobaba no daye mu no me hunsa metiti bobaba no echima du kuru ya na me de kuruwa ne she faro nsa ana de kuruwa ne she faro nsa na Joseph catch and say Jehovah ana Joseph ahongongo sha ne man elma wadi tune so akacha banja ne sai daye ne nkyerase nie daye na waso ne nkyerase nie enkobata me yansa ne nansa enkobata me yansa hu ya just 3 days na kanansa aka 3 days na faro ama wutiri so na faro abayi ade wasa kodi ne dibia bio na dibia na wo ahemfie no wasa de akoma na ode faro kuwa asha ne nsa sai ode faro kuwa asha ne nsa mu ane na wo yensa sheni no na sade na wo yan kana no basa ye sai bi Genesis chapter 40 verse number 14 what was I wasana to say eya na so eya kaime na se suya na se suya ya jamadoye na yamadoye na pom de kire faro hallelujah amen me do for wo tie me wo won kaya onin kaye hey won kaya me see ni Boniayefo kai Dabi wo bi na brown amo be dum pampansoa sani bano eje ba me na ya no ko to ka kura de man wan kenta ko si fi de man kenta Zange so be da obi tie no wato ni ma no papa sawram to na sawram ni na me gacha so kuma so ye pa wa ye wa ma sofo di photo da gacha ni say ni ma no na ya no ni ma me baifo ni fi abonsa ni fi fo nyina ya bonsa fo Boniayefo one time ami ma boso me nkulo wunti umami ntime hwe dwuma wunti umami ntime ntupai wunti umami ntime nyatwuma wunti yare bi ta ma me no papa so wunti upapa gite nya hye because a brother son na yare atete and now what to ma me no papa sawram we did you come on o ka papa ungrateful person but Boniayefo kai Dabi yes Zange so be da amen we thief for so that's yes the brass of bakani a bill here to Nnipa ni pabi and na mo so no wadin pampansuai hwensema o kafo bakro ensema wo kan onza wo so so na ma ho ya ni baba nche amen ka banku ko no so na wakoya safo na doya kenchen so arbatu to million America ne mobile phones e di sika ta chire e jama ma dia mama mo kwa hodo wig Rani mo wani nche amen nti abra Joseph ati abantan da ya asem verse number 14 yes and to say eya ana Joseph kati abantan ne say eya ese eya kaime se suya na se esiya yamadoye bomi din kire faro na bomi din kire faro o meyi mi free dan mu na o meyi mi free afiase efisa ya no wi am Hebrew for nsom hallelujah amen ya no wi am free Hebrew for asase so han so menya hwe ankele se me dadan mu na busuafo ehuru me daache ano mo to me se ba ya me daache nyina abayera esiya kaime disi ya kaime wadachi a we feel bonsamfo huru ya omubo ma je person ba sai no ani nyagupo yi buafo bi ma wo so just ya ani nemu obi so amotime su adwuma pa ho ena wonya ba biasi ni pa no besa wo ba hene kira kwai
ungrateful person nipa Boniayefo ka da bio na enamobi so ene di mpampansuwe obi a woni nkae bia won firi Kristo ho aginam won Kristo dia jame so amen yente do chokwa verse number 16 what say na pano tufo pani no hunu se nkyase no ye no ntia bro pano tufo pani hunu se nkyase no ka che Joseph say wono so ka ne dai but wono no dia ne die ko wie no wu ampa so ebam wo yi jame so amen Joseph adina hia de ato abrante ne sam 16 ya on ka no Nnipa bebre ni nkae Nnipa ni nkae kora dia wono ne koba wono ne meni hunu sa no ho mitimi uridi nipa bi hunu se sa nipa we sini ya won kae nipa mitimi uridi na hu esini ya won kae nipa na se uni obi namoa on se berifo se akora we nyina obeto ka no wona ma no obisa taibo wono ne wahane de wo ye no ebe mo hu se dachi esini ya obeka na so won kae the beer a shopin one yama Rani Baba Ninja amen the banner do you pay again in a certain Missy Boniayefo kai Dabi she company our dano company kasi a dano pa any Jumayefo a almost shawasi go to me afenso e ma won ka se enade mato na Jumayefo esi kamida is also company gwan egu okwo radio stations no me TV stations na Jumayefo no opa Ghana wo mo market ya anya ene sa ankrofo ni bi e bia gatu anya me na me ga chaw radio stations ahudo no bonum ne TV stations ahudo no bonum Jumayefo na wo ho yeah what do you pa ye busa wo mo yes sa adwuma ni asema me kan beka kutu juma ni omba ye bari pano ya kata wa roba ho zubo wa yere wa ma na me baba ne ncha amen na juma ni na jisika ni ni gurbotom ni o mi dakam na me baba aso si so ena mo bisu ni wodi babanso ni pa Boniayefo kai Dabi Dabi mo nyam kan dinda amen nti abra Joseph ani sase wotse abrandier abam nansa papa wo mo prison hon ma ya anko kansai asojafo na bai asrafo na ba no mo be ya abrandier ede ne ko no masesa na tabe no ko feru fie na fo na Joseph to no he no abrandier no sa was you come was me was yes no ko Joseph wanim no ko abrandier ba ko no so wanim no see cross o si Joseph me da na bam na wasrati Joseph no wasrati akwa ba ko no na wanenye hallelujah amen afei o si change your dressing no mas sanata no yes gigri for refuse sometime akudu fer refuse daina bam ana Joseph so ka say ya won ka no Joseph so ka say abante me so see ya kai me Joseph a narrating story nyina yes obi timi kan na kuma mu nsam ene na brabo mu nsam nyina na kire wodi di ntimi wodi sansam na kire wetin ma fetira sa kotor ozo Boniayefo pa unka we so chase ni pani jiridi an wodi ni kukuo mu nsam nyina kire eten na je nsam da bonten you are grateful person sagrawani let's say to so bapa ukojem abade ni nyam kan dinda amen abante no ko you enjoy the life yes and nya sanketu you heard you see so kai Joseph wa Genesis chapter 41 verse number 1 to 5 Genesis chapter 41 verse number 1 what was I what's in the film you watching no te hayo abante nya yini ko na all enjoy the life no and film you achi Pharaoh so die yabayini ko 2 years achi ana Pharaoh sa so die bi na hwe ojina subonten no na hwe enantwi birian so awon ho fe mo ho fe na ho tu awon ho fe subonten no ba
bedi di wosere no mu nti wo mo hote ana mo bedi di wosire no ho verse number 3 wato sai wose na hwe na hwe anantwibere nso foforo a wo ho atan anantwibere afoforo nso a wo ho atan na wafomfom no mafomfom so frɛ so bontin mu edi akire bai wa mo so di akire bai na obegyina anantwie nso no nkyɛn obegyina anantwie nso no nkyɛn wo so bontin no nso noa verse number 4 wato sai wose na anantwie wo ho atan no na anantwie wo ho atan na wafomfom no mafomfom me so wo ho ofe no amemire enso no mo ho ofe no na wo ho tua wo ho no na wo tua wo ho no so faro nyane na faro nyane na wada na osondaye bio hallelujah amen edu 5 no nti faro asondaye yes nti daire mu no enemo ohuru ye no na adwunu ye ni bebre bisi ni Boniayefo kai na bi na adwuma ye bebre nti hwa ana ofra ne nkoofo se omoma kire dana ase obi ye wonte dana ase verse number 9 ko verse number 9 atwa say atwa say ana sasefo mu pani no ka kire faro say ana sasemi pani no a ebrebi etam 2 years ago no what dey fiase no yes o ka kire faro say me ka me mfom so ne afei na maka me mfom so ne faro bu fu ne nko a me dofo papa no obi aye wo tu adwum ayamfuzuo ayamfuzuo je nyankopani ani e kase bibi yamfuzuo aye bone nti mo bi di aboa wo ababim sasa watu adwum no tutumirika na go honi bele gira kwai na danase na aseda ehia nyankopon asa ehia nipa brabom Boniayefo kaade isange suso da kekane ngo ana sasefo pani no e ka ne mfom so nti o ka se miura na na maka ne mfom so ne yes verse number 10 wato sai faro bu fu ne nko a na faro ebu fu ne nko a na ode ne pan tofo en ko tu ne duafo ne enko bo fie pani no nti abante na kan afedi wo kan nu asem o kwa hifio ne afedi se wo hini hu si ne dibem no sia nisika ne atum ya tuni posum wo didi pacha nti adidi mia ene ani je mru so nti na ne wure fi Joseph na sa na akoso ne nipa didi mia na ne wure fi Nyankopon nipa didi mia na ne wure fi ni nua bisa ne hu ti na nti asaso oboa no Manyam ka gizo dinda amen jama proche fonti mi mefa Ghana fonti kwa nyase ni kwa so obefa ko se pa obema nsasi fam ti san jaja enye montina ha yesu entina ho wi ala nshebo wa de baba no nche amen obi tim da fe obi dinu ekọ e kan se bia ko kesiem na akọ brafo no so ti san na dia dia enye se wei na mo de dama se dia obi antra ne baby me dofo menye Boniayefo na Boniayefo bia won kita kiso hohom jame so amen to kan to so a omu kofa Joseph efiafiase emma ono nso so Nyankopon nam dae na wote ase nso emma na brabo saase san ti se ne kiso tumi a enka Joseph abrabo sai ti bia na wutie ne wa yo bi papa bi bi atwam wa odi bonu na se na mu a koso ne gire kiso aginem enkokuro so jasia enkodo so nkoje do enko kanchi seni pana brabo jama Kristo atemu jeme so amen David and Jonathan no me adamfo dia bra okenkai odi kai 2 Samuel chapter 9 verse 1 to 7 ebre ni tiko 2 Samuel chapter 9 verse number 1 what was I na David ka say obi da so wa waka so fie David onyankopon na anonte no so me Israel so hene tama ya anonte no na sorte akonya so be na urade apon jebe so amen enti ebra David ekukun Goliath no ana ma onya pan abatina soro ahimfie and was some so but a man a wohano abo David abaso e chan so enti so ebenya e kan say anibere bi tia David to bana de person bi kum David di David got ahimfie hono na soro ba Jonathan enso penasem enti David and Jonathan ba ya damfo pa e chenia de it okay for Samuel chapter 18 chapter 19 chapter 20 e kire o madam for fanu e mi nsem ye it do ba bi kura na say sorry pe David yakunu a otimi de ne baba e ma David awade say be hia David yakunu no de ne baba ma no e to do bia na e to bia
Soro abofo David who ayo pobone no na David ateto kan se Jonathan abeteto eti David Jonathan ababata no wo boa no invest David mu cause who say daache David bobo ni patiti eti won hwe ni position a owu sesi ana so entiatia David fa hodie so yes e mo bi asese wo de bo branch bia adeba no and we invest David mu jeme so amen sini ba ho nyantayo enye Boniayefo yes enti abra so ani ne marima so tiase ani ne ma ewu ya afei za kuna bada mpai no afei ne na besa awade ashe David asese bam enti David abedi isa so here yes enti dago wa nkazenu na maba nsoro ana adwumi bam tin kwa ana David kan say obi da so ho aka so fie obi da so ho a waka so fie na Jonathan ti menya na doye na madam fu Jonathan ti menya na doye hallelujah amen me do for you tell me bomba say we say adoye wa yi obi brebi atwam a nipa ni wura fu bia no ewade wo ngo kanya na adwen amen na omeka amen a very important message in America yes that's our life when so now hame na uti abisha from radio no 99.1 so na uti me a me pache wo so brebi atwam a na nkai me pakura dinsaya aya Blego aya hallelujah amen obi dia no baye awa na fo mu ohese ebe so aba papa no so twa abani bi dia men ebe no bi invest mu ayesa unsu uduru babia wetuma beboa na afei de bi na wuyi na de editire ni pakro nyamema adofo mpamtewo eje ne wiase kore wiye mo nya nkaya yes awa tie nyina mu mo nya nase awa tie nyina mu nyame tumi yetima kase amae amen ko eto asona cho say na sofia sofo bi wo hono ma enti ho ana oni hunu se abante bi ha frɛ no Mephibosheth yes ana mu ko frɛ abante bi frɛ no Siba ana mu ko fa Mephibosheth bae na na asensen ana nyankopɔn nam David so yes papa ya Jonathan ya nentim wade boa Mephibosheth ejapade a enye na busu nyina firi nse nya David shema ya jini jina edema Mephibosheth obetana David nchen no wano hini na didie nsanke skuso de da amen eya se we na ya timi me ka cho se Boniayefo ahudie mienu Psalm 116 verse number 12 e bana yeye e jana masam ne bana yeye me se masam to de se the Boniayefo kai Dabi nti nipa ni pantam no makaka kra kire no ye ho Nyankopɔn ni pantam ko 116 verse number 12 wato say e die na me de be se wade na mu de to fo wutie me Sam ewiase wona etimi nyame ye bebrama ni paw ye na biri mi nsa mentoka minsifie mintu kwankwa brochie mini foreign accounts eti Nyankopɔn di hamo who told you we knew hamo ketekete na mini hamo go to hospitals akasia na go me pato accident nkofo nya bitia pai epine kika ene wadi fufu no dampam wutie na nyimbre fufu a wadie hwa empire akase friji ma kire oza be watum na ne ba nche amen hwa ma to hosia enkura we nyina yesitie ma wasap wutie from January to December on see police station da on hospital da hallelujah amen de bia wa ni do koba ade ni nyame nyama obim enti David ha adoya otwede mpo ayano a edie na me be se wade na amo se de na me be se wade na ye wo ye me nyina ho ye me nyina ho hallelujah amen David kai se bibi etam no atesera so hwenwai sisire no ayi na firim yes nyata no ayi o mafirim yes so jase na enu achi no ebra woni Goliath hia na yede tuma fa kwa kitwa we so kum Goliath ni patentin kase obi ono na seka nipa ba se mienu na so asekai hallelujah amen no mi timi de ebo ba ko pe kum Goliath wasi ni yia wa ye me nyina ho waye me nyina ho hwe kwanya so adi David fast do baby no David ase badamfo na no mansuo waye bonwo ogu na butem na so wura ho ehwane Nyankopɔn commande ananse no abaye ntenta akata ho na David ni ntredidi na no ye biama
tibidofo utene yanta urade ase mema ne kwaje kuru aso Dabi se me adeba ko na me fanshe urade ana ye me nyina ho medofo utie me se ne urade adom ankasa be ka tia so yeso ka tia so a wo so ntrowa tushire because wabusuam no abusum tumi wo ha hallelujah amen obinma bubadam enam street ne so woti ase asiraba na dum nyankopon asori go so nkanu oye Boniayefo hallelujah amen ye Boniayefo nyankopon sakrawade jeme so amen nti na choko ejina oni be se wade na mu se debo nti oni be se wade na ye me nyina ho ye wo ye me nyina ho mema ne kwaje kuru aso nti sana dia mema me nkwaje kuru ana so na pa urade din na ma pa hani urade din hallelujah amen afia so ukoda nyamia sa no be kunyadem pa ha ntoma kokko hye motuom wade ndo bo ne njaw amen wade nipa yie oye nipa yie so tiasia me land quotation me dia tira yam pone aya akoso kura me nfa Luke chapter 17 verse 11 nyagopon opaseda yes the David dika kan fu die nyagopon yaman the Christ yaman Luke chapter 17 verse 11 Luke chapter 17 verse 11 what was I na e pass wo ko Jerusalem no enti a plan Yesu so yi na djuma no ko Jerusalem no fa Samaria ne Galilea of Samaria ni Galilee na okọ kura bi ase no na onko kura bi ase no e marima du bi o yakotafo hia no amarima ntu bi o mi yakotafo du ano jejina chichiri ehia Yesu Kristo sakwata na aye wo Israel mu a wotre kuro no enye ya pamon yes se ko bobra wo jejina chichiri wo ma hu obiem wo yiri hu mu biem abusofo hu mu biem enti abra akwatafo ya pamon mu a wo ma free kuro no mu ha abra hu Yesu no jejina chichiri na Yesu aba no omu hu Yesu wa chichiri na o ma wonne so se ma onne so se owura Yesu hu yamabo na ohuru wono na Yesu hu wono o se wanse kete wansa mo kono mfa mo ko kira sofo mo nyi ntamfo mo ko kira sofo na e pass wo kro no enti asofo guto na metimi classify bi ehuru se ampa kwata ya de na afiri mo ho yes nti Yesu shaze omufo mo ko kira sofo na e bra no kro no nti abanso mo ko wo hu fi na mo ba ko hunu se na wo mandu asofo ni che na mo ho to wo no ana mu baako ehuru se ne ho san ewu sa ne ho to no o san akiri ne kese be yi wo Nyankopon aye wo sa na chi ade ne kese ba ya dai be yi wo Nyankopon aye hallelujah amen asori a wo ko mpaabo nsamu a wo ka ti Nyankopon nyame ma wadanse wotuma ko da nyame ase ontimi nkoda ase asori ba for de okose bo wotuma ko tu abo de ontu aye me dofo me si wiase bunye yenye nti Nnipa Boniayefo kai da bi kade nyame yenwo hwempepeso Nyankopon de obeduro Jagesi so da amen nti do choko eto so na so say what was I na onanim butu fam da bente de ni putu fo o na se dana se adin ataki sase ono de no ye Samaria ni no Samaria verse number 17 what was I na Yesu bua se ana Yesu bua se eni dunu no ho firi ye eni ni podi na omo to o ba ko na de na enkunu no o wo he omo wo hefa Yesu no bisan Yesu ehwe se enkedi aseda ba de ba ebeba wa huru mu bia ode ne monyambre Onyankopon wa huru obi o ya de ba ode ne monyambre Onyankopon na odidi ni ya na nyama mu fofie nyoma mo fie jejina kwa ho na se Ghana de na me bomba se Nyankopon mo na sempentimi to aso tuma ne yese bra ka so kasi kan ensemble ada ajababo jema so amen enti kwatafo dunu ba ko bi tim ko da nyame ase na anamoni wotuye no eso Kristo ani hallelujah amen enti Paul ma yeti ase our 1 Thessalonians chapter 5 verse number 16 last quotation e two church international Kumasi Sokoba good village and about yanka Thessalonica bongo ma de bi kai eti nimchemu dinsa nimfamponko 1 Thessalonians chapter 5 verse number 16 what was I wase mo wani enye wase mo wani enye da enti ngade sam say Nnipa bia wutini bia mo wani nye de bia munya mpaboda ni nya mpaboda mo nase ye nase ade nyina mu ayeni de Onyankopon pe Kristo Yesu mu eni sa wutini da ase a Nyankopon ni nipa ntam eni nipa ni pantam no wase sa wo ye ni sa ani ni ade a Onyankopon pe mo Kristo Yesu mu Kristo Yesu mu ha ho hallelujah amen it is one thing yes atwere sa wontima anya sa pa wonjina bonsema jirim Yesu Kristo ba na ikogjem
awurade hia mɔbɔ na ɔnkae ɔne nyɛ boniafoɔ na mo ɔmu ntimi nnaase wadeɛ nyina mu ɛtumi tumi hyɛn daa yɛn Nyankopɔn ne abankɛseɛ wonam wasɛm so meyɛhunu sɛ ne kura sɛ yɛ boniafoɔ kyɛ sɛ ɔpa kyerɛ sɛ ma ɔtumi no nkonkona nkɔ so ankae na so obi yɛ adeɛ ma yɛ a yɛntimi nnaase na sɛ ɔdi konkɔn ne monyam ɔtumi nti wasomdwe ma yɛ so daa amen obetime afre abadwumadie no so yɛbrɛ no ayɛbrɛ 0593 73 14 73 akaya 3 minutes yes is it anyasa kedo 0593 73 14 73 inya wan kwala kura eye 0593 73 14 73 ayo Two Faith Church International Kumasi Sokoban Wood Village ene ne anadwi ya no bekasa ya no eda ukua da bia no yempa aboda ofrefo bi aba so hello ya me pa cho gure me ba cho me udini ba bia kasa fri me dey data me kasa si fedo me ba cho me ntie wa ni me ye juma nko so me ye juma na ase yo koso na tie ye wia ye de number betu dwa no afre wa yo okay nyankopon insha obetime afre yem peke your last caller 0593 73 14 73 Two Faith Church International Kumasi Sokoban Wood Village na me ba cha mote yenka ewa fidie so no Kristo ya adomo a hello yes am ba cha odin ba bia kasa fe me ba cha me do funu nti na dwen amen nyankopɔn enso nhyira yɛda ase bebree nyankopɔn nhyira yɛbrɛ no ayɛbrɛ bet baako ba yɛbɛtumi apɛke no sɛ ɔn sɛ fort by nti wɔn mu yɛ no nyinaa no ɛbɛwura mu adwuma wura akora te aseɛ enti yɛkra mo no yɛkɔ na adeɛ baako a ɛhia me pɛɛ ne mepamkyɛw atiefoɔ mesrɛ mu a montie me yie ɛsɛ adwuma no ayɛ sika ɛno a yɛbaa no yɛka ho asɛm ɛsɛ yɛ sika no asɛm sɛsi a bɛpirikyi 2 months sɛsɛ kwasiada yɛnyɛ sika mɛtɔ airtime no deɛ a wote hyee deɛ a ɛkyɛ sɛ yɛama ɛsɛ yɛ sika no asɛ contract no asa aso ɛti ɛne ne twa toɔ ɛdeɛ bɛpirikyi ɛwɔ afidie so afei ne yɛkɔ boɛ ho yɛnya sika a na yɛde abɛtɔ airtime no nti no yɛserɛ dodoɔ a hwɛ media no so ɛne dodoɔ a ɛtie wade hyɛ FM 99.1 so yɛserɛ mɔmɛ so yɛasɛm nyankopɔn anasɛ wurade de nsɛm bebree ama yɛne a ɛsɛ sɛ yɛtumi de ba ɛma atiefoɔ nyinaa ɛnya ɛmu nkwagyeɛ ɛti number a wobɛtumi asɛnde sika de afa so abɛboa ne 0243 81 97 ɛna 56 0243 81 97 56 saa number wei so na wohwɛ yɛkyerɛ kwaeɛ a wofra a yɛne wobɛkasa ne akyerɛ baabi a yɛwɔ wobɛtumi abɛtɔ airtime no ma yɛ woba ha no ma wo sɛ wobɛtɔ time no de ama nokware gyidifoɔ no mu pirikyi wade hyɛ FM no nti no mesrɛ wo ma ne nka wakoma na yɛntimi mɛto asɛm pa no so kwasiada wote hyee deɛ a na kyɛ sɛ yɛsika no yɛnya ametɔ time no yɛso mpɛ sɛ adwuma no yɛbɛgyae nti number no biom 0243 81 97 56 ɛdi a bɛbɛ Jacob Bechi 0243 81 97 ɛna 56 ɛdi a bɛbɛ Jacob Bechi yɛda atiefoɔ nyinaa ase nyankopɔn hyira atiefoɔ nyinaa ɛyɛ odifoɔ sɔfoɔ sabakami Jacob Bechi papa ɛna nadwe baabi a wobia nyankopɔn hyira wɔne ho kane mata Bechi nyankopɔn hyira mo yɛfa akɔnya so ne akyea ɛyɛ Sokoba Wood Village asafo ma nyinaa nyankopɔn hyira mo emu asabakafoɔ nyinaa no
God richly bless you all. Sam, Nyankopon Nhyira. Amen. Junior Ojawura, Gabriel Kalu, Nyankopon Nhyira. Mr. Fobi, when you are for Nyankopon Nhyira mo. Ya kram no yakọ nti ya number ni biem 0243 81 97 and 56 nti mo mfre number no wa pese obane ne ebebo mpaye ofre number na ebemo direction ukada bia eyempa boda 9 am ni apo 2 efere bia nso anyimre eye watch night ana meme naso ene ya sore Nyankopon Nhyira adofo no nyina ya kramo obia ema ba ai